abusia ha attention TV so bi akwa e de eba so sema etwegu e social media so ane de beso mo e attention TV so ne ye page ni e de kopie mu e mashobedwemu ana ye to akọ dobi kwa benya constituency obi a odi ni MP e wo ho ene Adwoa Sarfo ye na enim se ne ho nsem bi ba ye de fi mashobedwemu a wo kire ma kire se sittings bi wo ho a be ye edumiensa ni na wa ma na we ana committee bi a wate e wo mashobedwemu e friend se nka this month umbra na won be cheche mu denti a ana de comport a esi ne kwan se won ba nhyiemu na month we ya hwe enima Adwoa Sarfo ama na we ana ye call ni social media pages a ya kokko hu se otini flamboyant ayimu ne de pictures a wo hwe social media no enya asem ko tana ni na kire se se mu frame 10 times kra memma na we ana obi so akopa acho e wona ni behalf se ono de MPP for one the time na ba ana obeba enu tiebusafo ense mebre ana waka e de afa Adwoa Sarfo ho yebekọ ni akotie e de aba na so ansa na no mamenka wo se ayakwa University Foundation na na so masna military media ebe so mo e attention TV so the number N054-8302985 yenko na yenkotie asem no mu nchire mu embrasisia na maami a wono na ye madom frefo de ma MPP amanyuko wos no kokuruku ye friend kejamfu a maami de nsema tudwa wos ye nya botre na nya botre ko zongo a wonya abetepadi saso na wonya abotre edwa aboatata ase de tie bia ne so no wobetumi ahu ba bia ebi ada ne nyina da ene se maami kirema wos mrahye bedwane wo gina wo manfo a wo dome kwabenya bato mpesua so Sara Adwoa Sarfo ase bo bia pre no na da ben wo beba na da ben wo beba wos na twi wo bia aka na komanto ne se de tie bia no de beba hanoma waje bo e wodua so a de anetakra beba fom ani ntri Sara Adwoa Sarfo Ghana ni de hye won paw ne wachi won ka se won mabiom eye bibi ntri a wotwe ahoma na ama na chese bibi ne kromu waso onu ankasa woni Adwoa Sarfo atwetwe nkomo amu wo se no mankoye eno mankoye na no makro no wantumi ankyerɛ se ye mpomden ana se iska ezasa ke iska ka se de tibia no anko amafo be sande no momo no de afa wiemhyen ne ne bomframa ho no de aba be piem wo man mu obaka ye ambrahye bedwani wo kopiem wo bi maso na ne pagfo bona wo beba ne wo beba chena ne se yeda so de tiwei privileges committee wo moto amonsa frɛ no wa ma ema wo mo yo madwene so ne social media ye de wo benya no eno so wo mo ye social media mo nya no afedie wo moto ne nkra ya se efra bibi zoom aha meeting na ne wote baby mismeti baby na camera da so na dam so meka no waka eno so wo mo send ne link a jese nkomi anani ase a na jese nke na kwakoto se boko na privileges committee ensem wo mo kakwa du wo mo de bono ne ho nkro be nyina no akaja watumi ayi ano wo mo wo ya eye bode anya mankai woda so obi maso na ano na ma me kejamfo akiruma waso amafo kokwa pa amafo atoroto amafo dwalai pa wasi MPP amanyuko na chitafo ni mu mpanyifo ni bi wo kra de akoso nya de wo mani eje ho wo ho no munya abotre essence wo man hwe yi a wo mo bedi wansi na chi abro mu kro de akoso no wa hwe bet se de o fa wa gro akobon fi yes no amanyuko na be brent wo sere pa se ya dan ya Adwoa Sarfo wo be ba ade sasa de ya wi abebo ama ehan apie eni nti wo mafo ka wo makomanto wo mu munya abotre fama no kopem so wo be ba me can say me patch will say man time. Okay. With time, we be okay. Obeba. Only din komasa e pepa no so be. Obeba. When you say bonisa with it, you say obeja party no esin finfin and obeja parliament no ne ko for atwa bama no obeja o ho sa. Me say obeba. Tie man time. How? How me pa because of go bisa me ho asem. Me call runs Steven station bia meko bia bubisa bia se me ba he se me nim se wo beba wo de aba ti be bia meko bia bisa nti ade a etete obia nye party for kwampo na setem e ma kwa e wodwom a omoton omo ade kra omo timi frɛ na ne na maame na oyesa ade na ho ma nti no kire se nkofo penasem na nkofo nso fo se ne oni party ni di no enye nti e se oba nti me with time no me se bibia be fine.
Mami ke jamfu ano no na ne bedwam dwumadie so wadom TV no de sansem tu dwa se dankwansere enye de opɛ ne so sensan soro na ne trisa esen fom shebrenti na amana ba sa wa Adwoa Sarfo nya de opɛ ene so watu obi ma so ne mum bibi na ekoso na sa bibi kro na wantimi ampa wontoma se wa amaga na de hye nyina da ehunu bie na ne nyina mu no wasan so kasaye efa akwati abato ekoso mbre bia atwamu ya se mami wa hya kire ena nunu waje ntakra bojam ena wo hye o mafo kutu pasa na nanso apipia manyoko didi ntofie mpino enye donu abato ni mu eno so mami woto nanum tuo sa de wo hia ne se kabomu beba enkabom nya ba se pe na ne nkunimdie ne beba ma mpipia manyoko be sa aja konwa no enkabom se party ni nyina wo be kabom no bia beti ne ho ase na adwuma no nso a ewa kwatia GC de adwuma no a nkofo ye ho eye no na nkofo ye ede ye yi no nso no ye be ma mo kwan no mo ye adwuma na nkofo akoma to mo ye mo se ye nya adwuma ye wakwatia nkofo nya adwuma ye mo man ye ne koso na party for na ombufu ye still cramble say ne nkabom ano ayeba obia person ye because nipa na obegina ye no MPP for na man ni wini ye ana just say NDC ni no buy no wini ye NPP for na man ni wini ye because president wini ho enti no ono de akodwa ne de me nka se ne to crazy so ogina ho nti nya de a ono akodwa no ye ka se ye kwa akodi 2024 no heading enye den because MP a just say MP a wonye popular ba akokora ne sa MP no eni aye kwoti eye madon frafo wogina ode man pipia manyoko a wo sa prebiom essence wo se agya nanto so ne kunu wansampo binti wo mafo sa hwe nanim won to ba emfama no kid jamfu a ena wote so wode nsam otudwa no we say north of war na se be na de ma wie yi bafo ena wie me de nsam fa be se bien sign 9 ena edinam bafo be kai a bosum asase the last month you mu no na ye bo amane say obepiem e wo sahwide kwaya abaya bia na odi Christian be adunu enso bafo samne no bia nya ne din na so na ni di aba ye fe no mata tete na ta obayi ohu se ni continuously eda the kwai dan bia wo si a wo nwe mu e ma ho se pe pi bafo e da dimre ena edi ring ba ese kasem no sie wo se de kwa no watere nipa ba ko mi nse ewu mu na bafo edi a atie no sei ena kidre ora Solomon sa dodo na afa no pasulu John na ade dodo na afa no akwati kokore ena osofata bota afa no ata sani pa be sen na post so say opaya o child ti e was the kwa ne woni mu bi na bafo ensem na abobo free achireba no emodi ni nyina ne se ni titire no aye owura don na ata dodo na ata no akwati kokore no bafo ensem e ba tere se papa yi wo ye tafibe kwa traditional area sana hin no wo tafibe kwa ho no na edi aba be kwa ma dodo na ade fe no eye akwasi kokore omunim no pa ewo empotemo no bafo ade kako a eye nwa ewu se da asem ni si ya na nanom ekwakoye amamre ene amane ewo ba bia okokon oba no kontintin no bafo na opanyini eka ho bi eti wo sha face ta yede aba na pute yede aba no bafo se wo ewo Facebook no se ma no ebo book smash no mu se o kan ho ono no smash tum nso mo ya mambe ni amane nyina omu swafa na nanu se nipa bone po bia o kan ho bia na nanu enyi ni pe no osusu opanyini ya be ni bi se o kan ho no wo nya pida ni se na nanu man ka se ono na be bi stage man na ko se support po ye hwumu nei wo tirim se omu se o abusiafo absenteeism anase absenteeism Adwoa Sarfo eye honorable Adwoa Sarfo eye ewa mashebejemu committee bi omote ya wode fra Adwoa Sarfo wamba no mu nchiremu ane ade abeso mu ewa attention TV so mo munihwa monitie